Amen. Yada time. Okay, dear boy, young party as a four. Or no, a body in a feeling mobile, no, yada na say. Sir. The better city samene in penny for the shade you may do. Dauroma ama edano abetuye. No na program shas here. And then so wabuaye asai edi abebiem. De Kristo ayene so. Kristo omejana yi da. Amen. Let us me no meda mpenifo a eda dwumadi ano ase. So you may see. Omo yi mi se minimum nche onyankopon asem. Mpeni Kristo nchira moda. Amen. A friend, a prophet, evangelist, Jacob Bechi. Sir. Me free. Kumawura so. Sechere. Yes, sechere niba. Aba. Papa free asante mampo. Na mama so free ura so timi yes sechere pure. Sechere pure yem frem. Na enne me no be che nyankopon asem. Aba. Na asemo a me de ba no. Omoden ase obeti asem ni yi. Ehia mu ye hye nyankopon ne mu nyamo pa. Lokwasem. Hwe dwuma adwontofo yi ato ene anigi a eba odawem sade emai ene memai esi asache nyankopon ne mu nyamo no. Utimu se Kristo mo de pa. Aba. Na se ye yiri ho ne ye nyankopon adwuma ni yi a anigi bi wo Yankopon enche ya eno de kese pa echa asase de so eno kwasem de mesre ye ne ahia mu nyina se ye ne edi ka hu Kristo no omienso no mu yi enso no mu yi na onso so a onkwa so de bia no onso baba be kan ye ho na ye nyina etimasum Kristo na daachi bia no yedi eni akohunu Yesu Kristo a yaka ne ho asem bibire no yedi eni akohunu aba otwedi ampo Nyankopon ti asefo a obo soro no oba asase na obo wi asini mu nyama nyina no no yetumi nyina awura no enu mienu di eni akohunu inshira ka oba de di da amen enne message amede ba no matu di se atemuda kese no the great judgment day atemuda kese no atemuda kese ewiase bekwa wieye se ye po se ye mpo ewiase bekwa wieye na ewiase na bekwa wieye no eye ade a esese ye hwe ni yie pa ebi se saada no a Onyankopon ebese wiase nyina no eye da ebeye ahomete da na enipa bi no omo se omo ansum Nyankopon na enipa bi dwane a omo nya gyefuo bia aba eda no ba bi ni ho a odiboyeni a wansum Kristo no ebenya ba bi akohinta hinta bi ni ho dimasra ya na ya hia mu na ye twe Kristo se mesra mo obi anhwe na kwan yi nhira ka oba de da amen ewiase ebekwa wieye na Yesu baaye no
Obeka nsem bebre e de kire ye. Ampa. Adifo ni bi nso ehye nkom bebre e de to ho. Na menu mienu ebre isui. Ana do mo kan ni nyina dodo no ahyase a ebem. Dimesre akra ya hiem. Say ade ba ko pe ene say ye so mu ti ebe ye ho adwuma. Ene tenene abrabo. Nti obi a uti ha bia no. Say wantima mo tenene bra. Unu say wankasa wa yu ho afiri. Ahenie nim. Ana obi a be yu ho afiri ahenie nim bia nso no. Unu say okobo nsam gem. Aba. Nti nema ne yemienu. Wurade fa bone nche. Amen. Ye nyina ni mu say Yesu oba asase so. Nti omo akọ Israel no. Omo de omo ni akohunu baabi a yawu Yesu. Aba. Baabi a obewuo okobo mpaye. Baabi a ye born asenuam. Baabi a osori fra ufuom. Oni asuafo no ko hia ya ono mu di nkransa na wokọ Nyankopon che no. Ebinim de omo ni akohunu. It will be a dance here, sir. Yesu wabasa asiso. Wabaye na juma yi awie okọ jane nche. Nti bra okọ ajane nche no. Asem bi si wo Galilee abepo no so wo. Asomafo eti ba akwechemo yenkono. Matuma asem di say atemu da kase no. Yenko. Acts chapter 1 verse number 9. What say? Asomafo dwumati ba akwechemo nkro no. Yenko. Wo de Kristo kọ soro. Yenko. Na oka yonum wie ye na wo hwe no no. Ti Yesu Kristo ne asomafo no. Edi nkra ni nyina wie ye. No omo hwe Kristo no. Oma no so. Oyankopon tumi epaja Yesu Kristo. Na nunkum je ni firi wanim. Nti tumi ni paja Yesu pa. Ana mununkum no abekata ne ho. Na okọ no wo hwe soro ha no. Yesu akọ soro. Na asomafo no ehwe soro han no. Mmerema mienu bi o senta de fita begina won nchen. Ti Bible kan say emema mienu omo ya bofo. Omo firi Nyankopon che bai. Ana omeka kira asomafo no say Galilee mmerema. Galilee mmerema. Adenti na mugina ha mo hwe soro yi. Adenti na mugina ha mo hwe soro yi. Yesu yi a wafa na mo nchen kọ soro yi no. Yesu Kristo yi a wafa na firi mo nchen ya okọ soro yi. Obeba saa se de mu hu se okọ soro no. Yesu obesa abasa ehira ka Nyankopon di da. Amen. Nti ewe ne de yempo ebeba. So uche America eduru ba bia na emframa kese bi abofiri pono so. Eba na atie sikronum. Enti state no a emframa no bebo aba ho no. Se Kumasi ha ebe se Kumasi ha nyina. Bubu adan na se niema. Ni nyina ye ehweso ade bi a e kire se wiase bekwa wieye. Amba. Nhyira ka Nyankopon din da. Amen. Nti masra nyame ma ya hyiam. Mepam chao. Ye ti asase suo yi. Ye mu dodo no a adwene bra. Ye betima bɔ na asase we so aso aba. Dodo no a ye ni so ade hu no. Na mibusa se dodo so na adwene se ewiase bekwa wieye nti ye bo ye bra yi. Dodo saying. Yana ya hyiam nay. Ye mu dodo say ana dwene sa ewiase bekwa wieye nti ye bo ye bra yi. Babachawo sa wan hwe yi a owure be fi ho. Nti ubatena ho sa one day no owo aba no abefa no odo akosie. Nipa bia nso se wu pa wajuma nyina asi. Amba. Deka down ayatemu a Kristo ebebu ho. Bitumesera mo. Nyankopon aso me ate ase se wiase bekwa wieye. Yes. Yesu beba. Amen. Amen. Edisem 19 verse 11. Di adaforum. Ye Kristo suma ya som no. Mumye hwe ho yi.
Wusua unyama Kristo nkyɛn bra baji asubo beye no kwa girini na babra pa wonya nkwa yakwa Yohane adisem ti do nkrunchemu adu ba kono osai na mehunu se osoro bie Johnson wo se osoro bie na hwe ponko fita bi nie na de oti ponko no so no ye friend wo se ade ayo ne onokwafo ye friend osi ade ayo ene onokwafo na obu atan ba me chewo asema metaka abibifo bebre nka no kore abibifo black people bebre nka no kore so de abibifo ejina nsani ani a metima ka cho se 85% nka no kore na so baji Yesu di na se oda so eye kontomponi a me ka kira wo se ewiase awiaye no Ojakopon be ka wafra adeboyefo obi akeka no wonyamso mu pa obon homoden dwumadie bia wo wuram na so onka no kore hallelujah amen ya wa bama wo ye kristoni aso ofri ne yira twempena nya no kwafo o kra ne yira sa me contract a otakwa no twempena otakwa o kra ne yira sa me kwankran na otwempena onkran do bedi boni wonyina onka ho asem na opirim na koma no da so ati Kristo fie anafrum mesi ewiase abakwa wieye na sada Nyankopon yiasi ho no eye da eye hu a obi ehu bi da na so obesi do bia upasa boni a aba wiase so no akwati wo no hwabra boyie nshira ka Nyankopon di da amen kwa mehunu se osoro bie osoro bi na oponko fita bi nie de oti ponko no so no o friend wo se ade ayo ne onokwafo afrano osi ade ayo ene onokwafo na obu atai Yesu abro Nyankopon tra na konwa kese so no sa ewiase nyina atobonim na opo bi amana basasi so no de na sema sa betim obiemu no abafo mpempem atiasefo ba nan empanifo duenu nan obienu a otimi yin ho adi sai obeba sase wesu abewu agemi no mienu nkwa ampa Daniel da awre hosi osura imam Yakobom ema abafo no kasa aye no esuro ye din ebise na woko no ye dene wurade fa ba ne che amen di Yesu Kristo ana to ne wusi wo sa obesane abasase so abewu ageme anewo oya no kwafo nti odi ne bohye so wabewu osa ko jane nche wose men kan kira wo sa obesa bebu atay nshira ka Yakobon di amen kwa na de oti ponko no so no wo fe no si ade ayo ne onokwafo ofe no si ade no onokwafo na obu atay na otusa wotenenim na niti si wojaframa so tia se eti atemu no wode ba no tenene o eye tenene atemu we ye baifu a eda no obeto atrigem oso ujarada obehye na baifu bebre aya so de mama so anadum na purugu asori bo ku akomu abaifu na tikuo aso de me na me ka kire o ye ya baifu leader di asofo ne asori pon a no mo so abaya asori iti mo amatete nsori no mo mamo ne mmere na monya huumfo na monka abaifu no ngu no nyame tumi ntimi nya djuma shira ka Yakobon di da amen wo me akofo bi a wo me very dangerous omu dua bone nko a evil baby on pese Yakobon krofo nhwe ase kwere mo Yakobon fa ba ne nche amen baifo bi a wote da ma biada sa wan sakra ejabasho you are preaching good
tutu anajoa sakrawadwen shiraka nyameni amen ha na nani tisi wo jaframa nani tise jaframa na ahimotre pi buboniti ahimotre pi buboniti ana watwe ne din bia obi anim ti to watwe ne din bia obi anim ti ono nko a wo shatade bi odi apo mojam to opa no wo shatade bia ya de apo mojam na ne din di nyankopon asem di atare ni desai nyankopon asem nyankopon asem asem kesiye bi bewi asem asem kesiye na mko mu ba shiraka nyankopon ni amen mema mo chiche condom ne mo yire mo da wapira ehia praso mema wo no yire aya yefro tuo ba tira de no yire ba da no akodo condom ba timi ka kire oku sai se wa mo ho ba ya ne ne wona Rani fa ba ncha amen oba bi wa wonu oku ba hie mu a na wakọ pharmacist na wakọ toduro ni wa mane guna se da ba ya sperms no aduro ni ba hye sperms no embo na ebeda nipa na aduro na hye enkwamwa no ahiri nyina Rani fa ba ncha amen ma du ba bia no obo na yira ba so na ya nyame aboa ya ko tie ye mpa abo enema na metiri abra we de wanya mfie miensa wanya mfie nan imu atwe pa e oba no hebe ma nanim awura ne fa ba ne che amen asemu be wi mu ye mu ye wa Kristofo wura ne hu ya mabo amen yankwa na ne tisi wo jaframa na ne tise jaframa na ahimotre pi buboniti ahimotre pi buboniti na watwe ne din bia obi anim ti ono na kwa watwe ne din bia obi anim ju ono nko a wo shatade bi odi apo mojam dia tade oni bebu atan no odi abom mojam na ne din di nyankopon asem tade ne di nyankopon asem na edom a wo soro no na Yesu ba yewo abofo bi a hwe nyankopon se de wa hye ne ma na ehu papa abofo no a bofo bi tse silefe ene chalafe no marke no ene gebra no ene wo mo yentimi mo mo din no masa se ba ku si aso dem ha abba onkwa ha se bofo ka to yi ne huodi ene tumi anyakopɔ de ama no a onkwa ha de Yesu ba wona sa abofo wo yi a wo mo tumi no ena firi soro abasa asi so ebu atan na omo ba no sa de yesi nipa si omo kokko da ne okko da was yakopɔ bɔ na dwempo se sa da ba ko no obedwiri wiase nyina toagu na obia otena asase wo su di bɔne bia da obɛsɛw mo amofefa mato hallelujah amen mema fefa mato amesi road ema ware fo mo no muntie bi mani abere pa na me nyina se wuku ka so be fa auto empene o empene enye no ko de se oba wo prema wuku fa auto pe ukwa bonsam gem enye din na nye yakopon be ka wa frɛ gayfo na mema no bebre sa no mo pe do de ba ka che de se Satan firi me so ne ho ba jojo wurade ho ya maba amen sa wan ti asema me kai na wa de ba na so de hia no a ukwa bonsam gem na ansa na wo be wuo no yakopon de yade be wura utunum ade wura di paduanum agu ani mu ase asa na waku doctor bia no beti ma twa wo etu obia wode Yesu adi bia twa wa brabo ye twa wa wade ye twa wo na mu ye Kristo ni ba na uku be ma da wanum fene te se tofe lollipop wa mama mfe amempene wo so wanya ba ye abetre no mu wurade fa ba ne ja amen yakwa na edom a wo soro no eti
Adoma ewa soro no. Otete apɔnkɔ fitaa so di n'akyi. Wɔn tete apɔnkɔ fitaa so di Yesu akyi. Na obi ahyɛ nwera pa fitaa. Na obi ahyɛ anwera pa fitaa. Na afuna nanam bi firi n'anum. Eti Yesu pia afra nanam bi yada. Efiri n'anum. Efiri n'anum. Na ɛno na wɔde bɛbobɔ amanaman. Ti sika no efiri n'anum na pie ba saa. Ɛna ɛwowɔ abɔnefoɔ ne saa. Sika no wɔ nso awu. Owu ni ho biem. Was before sir obepie no. Yɛbɛkyi owu ato gyam. Yɛbɛkyi asɛm ado ato gyam. To be anya dwuma biem. Di yie bi a wofa mu bia owuo bi en hɔ. Adɔfoɔ no ɛna meka sɛ mo akyirɛ wɔ yi. Ɛna yɛ nkwagye da o. Nipa akyɛ wo. Sɛ wasetena wo tia no. Sɛ Kristo nka ho a brother hwehwɛ Kristo. Wiase wɔ yɛ fucking place. Fa wo to wiase wɔ so. Ma w'ani nyi wiase wɔ mu. Ma obi a nada na nkwa yɛ bɔne. Shiraka Nyankopɔn di. Amen. Na afuna nanam bi firi n'anum. Afra na me firi n'anum. Ɛno na wɔde bɛbobɔ amanaman. Ɛna ɔde bɛbɔ amanaman. Na ɔde dadeɛ poma bɛyɛn wɔn. Ɔde dadeɛ poma bɛyɛ wɔn. Na ɔno na wɔtiatia Onyankopɔn. Nti ɔmo tietia Nyankopɔn. Adeɛ nyinaa so tumfoɔ. Adeɛ nyinaa so tumfoɔ. Abufuo a ɛden ne nsa akyi amana soɔ. Abumfuo a ɛden. Nyankopɔn. So ɔse wɔde abumfuo yɛ biribi a Ehu papa. Toda ya mo miɛmfa Sodom ane Gomorrah deɛ ɛnya nhwɛsoɔ kakra. Bra no so yɛ ɔto ogya no firi soro ɛna ɔma agya no sɛ pie wɔ asase mu deɛ soro deɛ ne tɔba ɛna asase deɛ no so fifiri mu ba. Nyɛ baabi nwane fa. Sodomfoɔ wuna ma ne o. Wuna ma ne papa. Nti wɔn a ɛyɛ nhwehwɛmu no wɔn si asase no bɛpem nnɛ ewura kura ntumi mfo so. Wodua bibi wɔ so enye yie. Ɛyɛ nhwɛsoɔ ma yɛ. Hyira ka Nyankopɔn di. Amen. Diarafo ma yɛkyiam. Nyamesoma yɛ asom no. Obiara ma n'anim re. Ɛna ɛnya sɔre bi ane yɛkɔ. Nya sɔre bi a. Bia hwɛ na sɔre a wɔkɔ yie. Hyira ka Nyankopɔn di. Amen. Yɛkɔ. Revelation chapter 19 verse 16. Wasai. Na owodi bi a wɔtwɛn wɔn ataadeɛ mu. To odi bi a wɔtwɛn n'ataadeɛ mu. Ɛne n'asene mu sɛ. N'asene mu sɛ. Ahene mu hene. Ahene mu hene. Ɛne awura no mu awurade. Ɛne awura mu awurade. Na mehunu sɛ ɔbɔfoɔ bi gyina owia mu. Sɔte aseɛ. To odi bi a wɔada. Wɔatwɛn wɔn ataadeɛ mu. Wɔatwɛn wɔ ataadeɛ hyɛ no mu. Ɛne n'asene mu sɛ. N'asene mu sɛ. Ahene mu hene. Ahene mu hene. Ɛne awura no mu awurade. Ɛne awura mu awurade. King of kings. Tumi wura obebu ata. Yes. So Nyankopɔn tumi de tumi pae pukokwam ama Israelfoɔ nante asase pɛsɛ so deɛ a. So Nyankopɔn tumi ma Israel asɔfoɔ Lewifoɔ tumi de apam adaka gyina Jordan ma ne wede a. So Nyankopɔn tumi ma Israel to dwom ama gya no kɔfa so bubu di a. Wɔsɛ me nka nkyerɛ sɛ obɛsɛ wiase. Obi anya very careful. Be anya careful. Ɛsɛ nipa bɛbɛ di nyamusom ne di agorɔ. Sɔɔde aseɛ. Jiri asɔre yɛ wɔ hɔ yi. Sɛ ɔba ware ɔbaa yɛne ɔbaa ne nna nsa ne awade no. Mu ɔbaa sɛ ɔbɛware no a woyɛ aberanteɛ a yɛne ɔbaa ne nna nsa ne awade no. Woyɛ saa wawa kreti bibɔne bi asi w'anim. Bɔde mfa ba ne nkyɛ. Amen. Ti nyame ma mesi me no kasa fa atamu da kase no ho. Ɛwɔ ahoboam ankyɛ ebeyi no wadi. Ebisa dodo abɔne dɔso wɔ wiase no. Na Onyankopɔn bufuo no atwe bai. Adɔfo a yɛdi ahyiamu ɛnɛ megye nyame asɛm so kasa kyerɛ mo. Obi a wɔ hyia da ma bia no. Mepakyɛ wo hwɛ w'abrabɔ yie. Abufuo na bai. Adeboyefoɔ bɛhu na ma ne. Ɔmo nya agyefoɔ. Amen. Amen. Isaiah 13 verse 6. Kasɛ mbɔ ma me. Nti obi a wotie bia no. Bɔ wɔdwe mpɔ sɛ Yesu pie na wopɛ heaven bi akɔ. Obi bɛ sɛ ɔkɔ aburokyire a hwɛ bra wɔ bere. Adeɛ bi ebebu sɛ bia baabi ehyɛ bia. Bɛkɔ akɔpɛ de aba. Visa a wɔpɛ di. Obi te kiri so sum onim deɛ wɔyɛ. Amen. Amen. Yɛkɔ. Isaiah chapter 13 verse number 6. Wasai. Was muntwajo. Wasi ɔmo nya dai. Muntwajo. Ɔka kyɛ adeboyɛfoɔ. Me gyina ha me nka ho.
Hallelujah. Amen. What's what I'm in charge? Na Ewurade da no abɛn. Urade dana bayo. But is what say you fro tumfo. Yo nema bebre a ACC a kyerɛ sɛ urade dana bayo. Aba. Nneɛma bebree. Enne oba owo class 5. Oko school a ne nufu gu Brazil. Class 5 nya ba. Kyerɛ nsenkyerɛ ne. Class 5 ni akoda obo Brazil. Wabu ne nsa. Wonimu nyansa nso wabu ne nsa. Urade fa ba ne ncha. Amen. Yego. Isaiah chapter 13 verse number 6. What's that? Mun charge. Ye charge. Na Ewurade da no abɛn. Urade dana bayo. But is what say you fro tumfo. But is a osaya a free wine. Otumfo. Otumfo. Enti nsa nyina mu bago. But is a osaya Efiri a otumfo. free otumfo. Not just say obesaya de. Nipa bebre aye boni esi o. Iboni esi. Nipa bebre aye boni esi a mboni mpie ye. But Nyankopon nim de boni na pie. Dadaja. Oba timi nyinse aboso menkon no wawo. Na okyekyere ne ba. Na okoto akora na twene. Obi timi ne ba koto toretim. Obi so ensu oto a ba bi ensu ana no ode no. Na opuda akora na tom. Ereko. Obi so ba bi a ball na bi sie. Ohia na obi eni ho a na okogya akora afofo na tom. Mrebi ekwadwe so mpabo achepa adwada. Adwe so mpabo adwa ye ne yete me ne agya nkoma na agya zik. Pompa bo ne ba na boda bi da ho. Ye duwa na oba bi awo de ne ba beto ama mpreko wi akoda no. Ni ba di boni o. So ta say na odi boni we na wa brabo pasesa. Why na ya? Wa na wa yo. Nshiranga Nyankopon di da. Amen. Di obi a otia bia me si suro boni na ewiase wie ye ba. Asase ni tiam. Boni am asase ni tiam. Eti agire foi mo sakra. Roman foi mo sakra. Pentecost foi mo sakra. Kaka eri mo chenyam sumpa. Ya pemu ahoden. Suro fa ba na nja. Amen. Yago Enti mun charge. wasi en charge. Na Ewurade da no abɛn. Urade dana bayo. But is what say you fro tumfo. But is what say you fro tumfo. Enti nsa nyina mu bago. And say nyina mo bago. Na odasani bia koma bɛnane. Na mesi die ebesi no. Ano oden. Nipa bani wo mo. So na kaji. Yi, say na netie. Ene mampe, manko gidi asori bi. Na eka. Sa me na ka kire. Pa beje di no wo wi. Say na netie. Ene mampa asori bi anko a. Mama sam kese sa batumo yi. Sa me na we bi enye yi. Asi. Ei say na netie. Ene me tena asori mu di nsamane sei. Nsamane. Semone. Smogre. Boni hu nyanza. Hallelujah. Amen. Obi ahwe no yi. Ya hwe no yi. Obi ate bi ahwe yi. Yes. Me mfa ba. Nanso so mi hu be sane. So dia de. Yes. Me mfa ba. Me mfa ba. O meka se mabodwa man so mi hu be sane. Who be sane? Ono an kasa hyehye me bone. Yes, no odi. No wa pa ba bi obi anie. No odi sa bone no. Twetwe no sa na ni ehrete. Oya ha ha. Da bia no ha ha. Okosko osua de kura wo hunu. Woni ne kasa bia won tiase. Kwa daji. Woni be frasa fu meeting mu a da bia no asem meeting no. Obi ate bia o masturbate bia ho yi. The spirit of masturbation no. Eye sumo tumfo na yesa. Ampa. The bama bia one kasa tutu bema ema hu sana no. Hu say why you want free have him? Obadia fa banaja. Amen. Yangwa Bring charge. was he in charge? Na Ewurade da na bɛn. Dana bay. Ba so say you fro tumfo. Baso say you fro tumfo. Enti nsa nyina mu bago. And say nyina mu bago. Odasani bia koma bɛnane. Na abonefo akoma bedane. Wo hu bedwiri won sɛ. Enipa on be dey. Bedwiri won. Hallelujah. Amen. So we know a person. Not to say yeti ha ya o. Ye pensu ya.
Nyankopɔn say nipa di bɔne dodo. Nti obefrɛ Noah. Lord na sama fa ne so ama ne bra sofo. O kire ne say they say yesu opepa nipa efura asase ani. No pe nipa kakra sa do mo hya brabo ase. Ebia na omo de omo sakra omo age. Dolman yadaka no preachie. Branche do whoever partners house this mine. Menopause. You're correct. Nkoyi. Time no university. What you say? Or we were masters. Dolman is house in Nkoyi. Judge nature was in Nkoyi. Na na twam na chinyesi so a Nkoyi. Nkoyi sa 120 years. Afedi aso ya Nyankopɔn wo se nipa nyina ye. Umi ehwe you. Sa wo twe no wa so pa na ye oman yo. Na oman wo de yemfa nsenka ekuru kwa tse kumase a na efie ba ko pem nipa na nyankwaje. Hallelujah. Amen. It is obi ka kire wo say heaven ko ye Isa wan kan ko ran kire wo. Yesu ka kire suafo ne say so obi be so Timothy a Jesu opa ne ho achi no ma na sanu aso. Because obi opa ne ho achi a wo yi no mafiri wiase bone nyina mu na odi ni padua na ma Kristo na Kristo honhom na di ne so awudade hu ya mabo. Amen. Yengwa enti sanyina mu bago ensem bago na wodasni bia koma benane na sani akoma benane na wo ho betwiri won nipa ho betwiri won enketenkete ni awre ho bekuta won enketenkete ni awre ho e bekuta nipa se watene wiate na wawe nsa pan ya enketenkete nka beti ase ne mu nsa no mu a sa wo wi apetese sa na the whole day one di na wo koda na ba na dwo firi na dwo dumienu ko bodon ko no a na fifire bi ahase efiri na ho ahase e wo so small ne ba sa me kura se won so obi ada yada se nyame a Nyankopɔn amwa na obi wonya no obi na da anasa wan tiam am obi a won ne ebo ho ante a ade be chi no small do so bom na sa se ne jeso sa o se ketenkete ba da enketenkete ni awre ho bekuta won ketenkete ni awre ho bekuta nipa na nipa be huru ye so awofo a woko awo nipa be hu ye o sa de ai awofo a woko awo awofo a woko awo e ma mo na mo ya se mo yemu adansefo baba na wo aka wakati ogu se me kwa da be kwai da bi wo aka che se ya ba be kwai media be kwai medi nkrakra ai ubeti maka ntimi nka wo yira body apesi e man ko enso nyame no awo ka no a obetwa oku anu sa akopem so obewo e bi boss otro na kwase ampani wudi mu nyansa wo padi ayame busueni obetwa be mana no sa majawa wade ngwalu biem we di pabone ni ebi kura bo me mano sotro yi sotro baby wona wo ka na be no a se do beti boss sotro nya gro so ta se us awona ya ekawa dipadua no nyina te yaw sa no wose atamu na ba no sa no obaye no nyame ma obi anhwe no hoyi e say cha Kristo for memma mrantie ebinom gambling unu za cha to e bone ana e bone obi a uto cha bia no Bible say am physical ma ahuri fam ni ye obi a wo pa wo hontem na mfiri Nyankopɔ ahomemu de mu amoto chacha ewo mfuo so Chelsea and Liverpool wo twa also ne say bako no asam ne nine over 2.5 akọ ye fuck pa ball ese nko gina so o gina so kakra na nko yima do wo bonkum no e no wa nyere sa wo de ball na kọ no am yakoje we player onye player we akoto no $120 million onye player wo a wuti kumati e so fia na player star player ishira ka Nyankopɔn di da amen because akabete 50 minutes na game ni ba wiye so that say baby o twa kwa so ya hye no do opekwa bia ye bete kanasa hye ena emma do obi di atamo side obi timi ko he ball cha
kacha bi otu yet obedi attempts akomete bepon we won't overlap here. Shiranga nyakopo dida. Amen. Nema yachiem. Ewiase bae no. Obi atwa lotto me ye billionaire da o. Nya ho bi da. Wiase bae obi atwa lotto e me ye billionaire da. Ye ke wiase adefo a enya lotto ne mani pa ye. Da bi. To ya branch na pebraba. To fi lotto. Lotto ya sansabra. Ya kwatwibra. Send babra ba. Amen. Amen. Isaiah chapter 13 verse 9. What's that? Share Ewurade da na ba. Ewurade da na ba. Aya tirimode ne ani bre. Aya tirimode ne ani bre. What's it? Aya tirimode. Ani ani bre. Ani ani bre. Ani abufuhie. Hey, Nyankopon ne bufu no so ba ya de ehu ba o. Ano den. Anano Israel for Moses okwaje mransem du aba. Akodi edara na wo ma. Ehwa na frafrafo no a efra Israel for no emu no wo bae. Edada Israel for no say Moses wawu. Nti wo me anya na ntwe honi no wo nsom. Na Israel panifo no a Moses ja wo kire no ate ase. No man na ntwe honi no wo nsom. Moses beduru bepo na ase. No wo say Israel for som bosom no. Ne wura hoy papa mesem do a Moses do akwanchen adedu na akwache ya no bonenti what the shwe forma ne nyina bubu do sane bedu baby Israel for no ana obusa o mo say de o ma fa no omra ana lewifo no nyina ekọ Moses nchai ana o se mo mfa sekai na mo kunkum o mo asuma abosom nti da no o nkum ni part 3000 Kini pasa 3,000 Moses ma lewi fo ni kum wo. Israel fo do sentim no tie ne yo. Nyame asem ade ma no mo to twene ye. Ana mo do mo kobo ehofo no. Do mo som ebi hwensa ebi buru nyaman. Abrante ba akokora de Israel panfo ahia adwendwen Yakobon asem ho. Na okura obansa na betwam. O stubborn. On Moses ho. Ebi olumai fa na ho kra. Abrante bi hedi no se owure ye egu ye Yakobon anim ase na okofa apia. Oto no bo ase ma agoro re hyase. Agoro se hyase du ba bia wuntimi nyai. Ebi atiaka so. Uja ye nyayi. Atiaka so. O ma ne du sa tam no. Na ode pia no wo ba ma ne sisi ne pie na yase. E na be wo ba na yase ne si asase. And Yakobon say, what's an come abufuo? Asodano Kurano, Nipa Makumako, 24,000. And when Yakobon kum one more, 24,000. So I say, to Yakobon say, oh, Baba Buataya, what you have here? Yet, Timothy, was San Yakobon Timakum, Abraham as for 24,000, and now Antoana, Akunodinana, a Pepper Nana, Nana, Nakunana. Wo be shiwa praso you ti am not even know that abawenya ni mo so ojuma ye so kufuni awurade bedi na Hallelujah. Amen. Ajumo ya tuna hano. Anu ani ya tuna suru. Heavy you moje tayo. Heavy. Your more drums so heavy. We ya ni ekoto. We ya etuni ya. Above volume. Heavy song. O jamanya unkobi. Heavy. Nwako tubi ho. Zem kekani na ni huni
and so can't say them the No, new. di mo danse. Hallelujah. Amen. Na say enipa bi ko chia baabi na omo di nkoma a omo ka asem no da na omo ka asem go mu no na me hu nipa nso wo different ayi ese peche bansiri bi a okọ gida na ase nya agoro Akrakapa. bansiri bi ese da na ase no Yasenketo. yes me yere ne te ya Oba ne wi no. on be hu be bansiri ne da wurade mfa ba ne nche Amen. hwe akrisofo nyankopɔn adwuma ayɛ no ɛnyɛ honam ne mogya o Honam ni moja. Dabi. obi a wotie bia so ɔpɛ sɛ nyankopɔn lift wo a ɛnyɛ honam ne mogya Dabi. so ɔte sɛ ɛtwa sɛ wobɔ honam wɔ yi asɛnnuam na ma wo nkonkon di hene wɔ nipadua nim megyina manyini metumi yɛ wɔkyena 14 days Eh. manyini matwam 50 years 21 years. ɔto ba kora anya 50 years Yes. makyiri ma mienu no obi te ha wɔkyena te kora wɔma Oma abrante. na adwene ne sɛ wapa wɔkyena te ho Eh. ɔbɔdeɛ mfa ba ne nkyɛ Amen. eti kristo frɛ yɛ sɛ ɔbɛma yɛ nkwa to obi a wotie bia no nkwa a kristo de ba no bɔmmɔde sɛ wo nsa bɛtumi aka bi ma honam nnua wo nhyira nka nyankopɔn din Amen. yɛnkɔ Isaiah chapter 13 verse number 9. wɔsae What's it say? Awurade da ne ba. wurade da ne ba Ɛyɛ tirimɔden ne anibrɛ. ɛyɛ tirimɔden ne aniberɛ Ɛne abufuhyeɛ. ɛne abufuhyɛ Onyankopɔn bɛdane asase amanfo. nyankopɔn bɛdane asase no deɛ Amanfo. halleluya Amen. ɔsi da nan ɛsa so ne boa ɛna ade mmiɛnsa ma ha na wote baako Aye. wontua that bi Dabi. wontua wata bi Ɛne wacha mo mo. tenant bɛka na abo afu metu Etu. yesu ba Yesu ba. kanea na ɛwɔ dea Ɛnyɛ ɔde a ɛyɛ aban de a. nsuo na ɛwɔ dea Ɛyɛ aban su. Nyɛ ade ɔde na wontua that bi ntua wata bi efi owura bi hɔ a ɔntua na wasa gyegye asɛ di aka ho kɔsi ara ɔbɛsa akɔ asome mi na abɛkɔ asɔre yesu ba a. Balance no. ɛna okristo ni bia wadɔ so mita bia wanya ya wokɔ bonsam gyem Wadwo so meter. Eh. Meter adjustment. so ɔte ya na wadɔ so mita mɛ sɛ wɔkɔi Ukɔ gem. wɔso nyankopɔn wo sɛ woyɛ korɔfoɔ You are a thief. bɔdeɛ fa ba ne nkyɛ Amen. sɛ wopɛ heavy akɔ a mese gye sɛ wobu nkonta yie yɛ sɛ mese wobɛyɛ disqualify amen Amen. yɛkɔ Hwɛ Awurade da ne ba. wurade da ne ba Tirimɔden ne anibrɛ. tirimɔden ne aniberɛ Ɛne abufuhyeɛ. ɛne abufuhyeɛ Sɛ ɔbɛdane asase amanfo. ɔbɛdane asase wɔ nyinaa amanfo Na wasɛe ne bɔneyɛfoɔ nyinaa firi so. adayɛ kɛse a ɛwɔ asase wɔ so nyina bɛdwira gu Yes. adayɛ wɔ asase wɔ so nyinaa ne nyina bɛdwira gu Trasa kuda no. Isi le go. nhyira ka nyankopɔn di da Amen. na sɛ woasi a nnipa yɛtena bɛɛ wɔ Yɛtena brɛ we. kanea yɛ huni according to bible no kanea yɛ huni Eh. yesu ɛyi ne ti pɛ kanea bi abɛkɔ off No akosumbu da. awia mmɔ bosome mpie Ensroma nhyerɛn. nsoroma nhyerɛn Light off. Baby. enti esum kɛseɛ bi bɛsi asase so na esum no mu ɛde onyankopɔn tumi ɛbɛhenya nnipa dɔfoɔ mɛsi yɛsi awieyɛ ɛba to obi ahwɛ n'abrabɔ yie amen Amen. kɔ kakra Na ɔbɛsɛe ɛso ne bɔneyɛfoɔ nyinaa firi so. ɔbɛsɛ ne bɔneyɛfoɔ nyinaa firi so Ɔsoro nsoroma. ɔsoro nsoroma Ɛne emu akuru ne nhyerɛn bio. hallelujah Amen. ɛne adum kanea kakra bi ana aboɔfo Dum so. Awuro wo. akasa sɛ wɔn sakra da sɛ yɛ practice wo Eh. na sum bi ɛnam kwan mu ba Nyɛ nkwala sum. ɔno sɛ pie yɛ yie Ɛyɛ yie. Misiri mi die no bi. hallelujah Amen. ɛda no okristo ni baa bi a wahyɛ ɔma wura biara no wankasa no wayi ho afiri ahenni mu Eh. Ntaba bɛfɔ. nhyɛ ɔma wura gangan sɛ sisi ne mu bɛyifoɔ Eh. ne bɔ a wayi ho afiri mu Different colors. ɔbaadeɛ mfa ba ne nkyɛn Amen. bɛrima nyankopɔn de wiase ahyɛ wo nsa Aye. ahyɛ asomadeɛ mmienu ɔkɔe Ɛno asa bonity. asa ɛnura ɛbɛnna akɔ bi ba mpaebɔ Aye. bɛntɛ kamakama na wabɔ mɛs na wura Bra. woyɛ kwasi apapapapa wate Ɔbɔti. mina meka kyerɛ no
Catch you pray. Munyansa kwara. Said you would walk up on me. She say, a man day. It is on petrol. A dear chair, Ubabano. Mammy will be no mesh. I let you buy what Sunday noon to come and say, why come on? You say, I said, it's in what Ginano. As you will deny. Who baby are Gina. As we're dread and getting was here. Hallelujah. Amen. Yoga. Verse number 10. What's that? Osurun Sunoma. Osurun Sunoma. And you walk with in Shrebia. And you walk with in Shrebia. We have a true zoom. We have a do sumo. Now, Osrane Sunshine. Bosum Shrebia. Now, Mababa Chiviasiaso. O Jango Passi or Chiviasiaso. I will Boneho. Masa. And Yama Echo so Ghana as he said, hey. Now me walk me picture as a TV. Obi send the video be blame. Hotel be Ghana. Nipa timi ko chia hotel ho na e man ne memma e da physical na nipa twa ho chia no mo video e bomani amisu Ghana your papia ye Sodom and Gomorrah enema so just say July ensu anto August ensu anto September October since one pa, a come. You dip on your ma, before being so grand, Nabamu. Radin for manager. Amen. We rush on them. Hey! And now one year now, property is so crowded. We'll be with my bed. Dear Gro, what did you ask? Dear go, what we are paying for more money and now. I can't be paid. When you tell my say, my hoping from everywhere, boy. Hallelujah. Amen. Now, never 2 years. About 2 years. I want to bonnet. I want bonnet. And you're bonnet for us. And you're bonnet for us. I want move your home. Oh, and you answer. Bible is someone can or catch up bonnet for. I am bonnet for. Mercy out here. What kind of there be cement? Papa himself your software. Oh, we are getting software. Hallelujah. Hallelujah. Papa. Obey me, Mama, come on. Can the cement ba 100 bars? Okay, I call I say, Mamma yata a cement, you know. Then I'm saying, you use 25 bars, cover 25 bars in a year, you should be. No, cover 25 bars in a bar. No, ye 100 bars, you know. Or 25 bars, don't go with them. Indeed, yeah, now, almost the album was a bar or the car cement bag. I spent back 1, 2, 3. Then what's it? Here, a quarter. Hallelujah. Amen. Dinner. One was die, a dirty one. Whatever anybody more, Monsieur and net, and you penny. There be trust no one. Or nobody come out with the wood. Should I get a couple of that? Amen. My pinna of a might be at that 4 pounds or the best friend is on which chain me. No, so come, said them soon to you chain me. They must be quite like to me qua. We didn't know, don't match on that. Almost can sacra movie. Say what in a year in that. Or don't know for us. And if you would have back man and say, what done for no, or no year in that. I say, me madame fu I could see a son of that. Wouldn't me? Are a summon our cancer. What's all the class I will call Nakote, not a blue bar, bra. We had it. Or clan free son, Yama. Or quite good. But it was so many babu. Because I don't know Bob as 12 a.m. King. Now, there's a dear goom, Canadian, not dear no. To be to me who did not come to walk. I don't chant the men I say. Was young Roberts. And I hear no good of. Can I call it not to be champagne and then Pano Chatty and ye is form. Nobody near here. Oh, beer, now damn for in a temper. I don't say how to make a cow, but the hack cow. The Union say, Echo, ya. Now, down for the baba, photocopy. Bujan was shit. Ora, Mamma Bawarino.
and you will be a new. I can see where Madame Funti or never hearing your type. Madame for no what done for me, you what done for because you pray. What the for manager? Amen. Because you dear grow. No problem what the rear. When you're very much more. To a young boy, I catch it as I. Bonnie and the pretty. About 2 years. About 2 years. So I want to bonnie. Our bonnie and the pretty. And your bonnie for so. And your bonnie for so. I want Mumuyo. I want Mumuyo. And Mumuyo. And Mumuyo. No ban or bear chimpana. I don't. Obano bana mo chimpana say. Kwatekwa. Na the way who bear man. Member nta de nkwan no wo che onna why nyensen onna ntia onna ndese be ma chekambu no ahye jeans no bobet t-shirt bi no cheche ano so onna ye be ma na omo ya de say ana mronko obo Hallelujah. Amen. About here, a man young man not that. So I'm a musika, no one campana. Give me what in mind. Money is a canipa. Musika, yes. Was if you cacaraka, not if you know. Perhaps a one point, Burbetten. Now, some man or dumb or aquatic kingdom. It was not said as a man say, or no bad na. But in the year no, or confirm ma, and then ma, a year a chiwadi. The Obanasi, or no, one more banaba, or banaba no catch and say, Wayne and no babeda. Ban and no sabeda. This or no bano, a year a chiwadi anua. Na a quality of Kunyumua, no one also to channel. Does it? Why, yes, I could do before baby by and more banner the pentois. And when ya dear, one cry dear, and a man up Pamano. What it? Yana Kiso Afrayano. What you are telling Casapan, I tell you, to be able to tell we are Kiso Nipian, the Pachewo, Bow Kiso, Sumano, Bali, and maybe I said you be a young, and more be another uncle to Bonnet. Kiso nase ebisa bonenti onyanko ponso be sasasi yawa wona nokura nyanko pon oya nyanko pon ti asifo ni da afo ti asasi Hallelujah. Amen. I don't know. Fake you so afraid, no. Woman is some my. You ain't saying Uncle Ponas. And maybe be a two city. Then free was swimming in Munka. Now, the
Yankopon hyehyɛ de ba asase wɔ su no ɛyɛ hu na deɛ ma werɛ ho ne sɛ ekanipa ka na ɔhwe ase na wopire bi a wotumi wu sɛ suo faw na nom suo ne bi a wotumi wu sɛ gya hyew a wotumi wu but deɛ Nyankopɔn de ba no wɔte wɔyi wɔ wu afiri hɔ nti wɔhɔ wɔ nipa fam nyina da wɔwuo nka ho wotiri bɛtumi ate na da so home adɔfonom Nyankopɔn dɔ yɛ paa o asɔre wei sɛ wobɛwura mu a mɛsi ɛyɛ akyɛdeɛ kɛseɛ yɛ na obi watɔ da asɔre ɔsɛ mene sika na asɛ n'ani nye ɛwɔ frɛ a Kristo afrɛ no mepakyɛ wo yɛi Onyankopɔn frɛ yɛ sɛ ɔbɛma yɛ nkwa o montie ne yie nti ba waba no ɛma bibia mu wapɛ mu da wiasefoɔ hunu amane o wiasefoɔ hunu amane adeɛ bɛsɛn obi asi fie kakraka ɛso akɔsɛ ne kɛtɛ wɔ asie yɛ hɔ no ɔkɔda ɛmena yɛde ama no obi akɔgye sika yɛka kyerɛ ne sɛ so maame te sika no bi ɔbɛwu to maame tumi frɛ kurase ba na maame ti ne suo na ne ba ne ti ne suo ma ne bi ɛnyɛ yie duagyirifoɔ a yɛhyiam obi ɛmfa ne kwagye ani agorɔ na mese sɛdeɛ bɔne gya si dale wɔ asase wɔ soro ankyɛ ɔtwadeɛ mpo bɛsane wiase bɛkeka bom nipa bɛdwane a wɔmanya agyefoɔ ɛnti obi a wa wote bɔne mu biara no ɛna firi bɔne nim na fa bɛbata Kristo ɔrebɔ yɛgya wɔ se wɔrebɔ Hallelujah. Also, why are they? Woba. Oh. Hallelujah. You go come from the and a brand call. Are the mark now? Isaiah chapter 13. Verse number 11. What's that? Now, my Bible 2 years as soon as the bonnet was over 2 years. So we are now okay. I know. As I see when you're body be yes. Speakers, when you're body be I am no. Any petties we are. Oba uchimpana a bonnet. So they are saying. And I was a coach of foam. Oh, your phone. And now I'll catch up with friends. When you say, what is your home? Salco Eco Boo. I open up and Antenako Bokoro, no? Or 2 billion. Men, Papa said they were here. There's a woman is come for year. As a mwaba. Now, a branch is a car. We go to a fun year. I go to exams. No idea. Or 2 format. Oba no kutie oba timi pona dwempo se wo wura we mekum ne sunsum eso de netia so de mekum ne sunsum ikum be ma ne sunsum woni ma de ikum be ma sunsum ade ikum be ma sunsum oba obona dwempo se minimi kun nada matu gate nim minimi kun nada titu se giri asore wo mu ye ntwempena ye ntwempena ntu
no nada. What were Oh, were you? Oh, come on, Sumawi. Hallelujah. Amen. Obabi to be said, you say, Milky or Obey me, I call. So that's it. Did you make a piano on to me? Yame. Not the Via Beme. Madame, you know a divorce. Oh, what you know, she pie across the amendment. You come from what you do, ma. I don't know what you are across the what was any upon the equivalent of Uda. Not enough to say a question when you remember was it Proco Oba. Unuba. So I was it Proco Oba. Some Samus Minamare. And to me, what do you hear? Namu Bakum, you know me and son of me who said me, Ben Mawade, Ubu and Nasi. When you number 2. Amen. Can't baby also. About 2 years, yes, one the bonnet. About 2 years, yes, one the bonnet. Any bonnet for us, Any bonnet for us, our hand. And Mumu Ghana. Bama Timini Fukoda. Be a woo. Bema Neda. Woo. Now, Bema could treat to come out. Much in mind. Yeah, you from Abato. Bemani Funda. Ghana, you nipa. One more put 2 minutes. One more to be quite much. Echo to Nipan Sans was 2 minutes, one penny pan sans 1 way. So I say, no, you to me. On noa, and ye. We are in for manager. Amen. Now saying, and young Quanta yo, a brand been in a girlfriend. Sir, I quite Sakawadi. And Yakacha say, over my passemra. And on a number for share home. Because he had a view. And I'll catch your wife and say, me and had the war. Chrono and Quantia baby. Sir, cruise never come again. Now, what one again could do what? Commodity son, a cruise in the child, or Baroshi. Now, Ababa, we ye, a cannon of you can't know for you can't bar. What would you try again? A sack of pimpra, then we almost so young as I and I will call all Tasua, scanty me a day, a bar, and a person for a chia brantian. Where's your battle? Hallelujah. Amen. At the end of Yangopo, at the Ghana, Ashayansa, at your beautiful, Obiaman now. Na young Kunko, na Yesu ba oban obatria, na niatia ho, ni free or Blania Sassia, Akonyam Kuponcha Kodia Home. Yasia Nana, Yasia with a ho, Yasia Sunia, and found 2 years or so. It is Hallelujah. Amen. Who do we have to Christ? Amen. Obi a wote bia mpache wo. Say wo nyi Yesu ni. Ema yemfa wonko nsuo mu nko bo wasu me kire kire wo. Na o meka Kristo abusua ho a asema meka beto. Wo ukura tumi ne benya no de waba. Eti adofrum. Ebire we ne sese nipa dwene nema ho yi. Hallelujah. Amen. Kokakra. Edano mema osura woso. Osuru ba woso. Na asasi be hihima finisi bie. Osuru ba woso. Yes. Na asasi hihim e finisi bie. Nti asuofia so dai.
ehihim obi a wa ha biara ebedwira gu so ana dwiri gu so a say dade ne ba bɔ kwanchi a unwo ɛbɔ kwanchi say kim ukomu abu ɛso na wote hɔ kasa die Nyankopɔn bɛyie nipa no anya saketo o a de say asa nyamsom no ebinim de ayɛ tirimu da ɔyɛ de na ɔka ɔbɛ so ɔbɛtie obi apɛ freedom ɔbɛ so ɔyɛ de ɔpɛ sa de sum Nyankopɔn anya sa na teɛ sa ɔpɛ sɛ ukɔti de ba no a ma wiase bɔne nyina ntwa ho nkɔ ɛne Nyankopɔn bɛhu mɔbɔ ɔba de fa ba ne nkyɛ amen kaka ka wasai mɛma ɔsoro wo so ɔsoro ba wo so na asase bɛyi hima firi sibia asase bɛyi mo firi ne sibia awurade abufuhye da no nti Nyankopɔn abufuhye da no nti na ɔbɛdane wo ho akɔ wɔn nkurɔfoɔ nkyɛn so mɛrɛ ɔbɛdane akɔ wɔn nkurɔfoɔ nkyɛn ufiri wa na ate ya ufiri wa bɛba so wo fa foma kɔ wa me tumi ka firi kuma sɛ wo kɔ wa bɔdigatanga yendi mo mu firi wura so ne besoro ne amanseɛ bale kasefo tumi ka wo ne mpa aso ntimi nkoduru amen amen kwa ɔbɛdwane akɔ wɔn nkurɔfoɔ nkyɛn ɔbɛdwane akɔ mo nkurɔfoɔ nkyɛn wɔdwane akɔ nsase sɛ ɛwansan a wɔtutu no nti nipa bɛdwane te sɛ abɔfoɔ kɔ wuram na ɔma kɔ pie aboa wansae so wɔtutu no na ɔmo kyerɛsi no so ɔmbɛku no saa na da ne bɛɛ deda ɛbɛkɔ so wɔ wiase ɛnneɛma bɛsisi no adebɔyɛfoɔ ntimi nyina o adebɔyɛfoɔ bɛbɔ mpɛmpɛ yɛ o adebɔyɛfoɔ bɛdwane o nanso ɔmo nya agyefoɔ enti ɛna mekasa kyerɛ nipa firi bɔne mu adeɛ yi aba so a ɔmo hwɛ TikTok ɔmo yɛ hwɛ papa ɔso na bɔne wɔ fana ne wa omiamia no kɔdu baabi a bɔne no wa no astɔpo wɔgyina hɔ no low volume no sɛ bɛyɛ obi ɛntie na wate brightness no so na ni no dum hwɛ ne saa ɔfa mu da ya na obi ne na bɛda adeɛ bi a wode w'ani hwɛ bia ɛde w'aso te biara no ɛho honhom na bɛtena wo mu enti na me yɛhyia me ka kyɛ me mmeranteɛ no sɛ Elia deɛ nti a no wɔtwa ne Jezebel ɛnyɛ bibia o Jezebel pia na se na wɔde ba no ɛni kɔ sɛ Elia n'ani hunu pɛ asamaba etu obi a wopɛ sɛ woyɛ spiritual person bia da tuo firi saa nneɛma no so ɔte aseɛ na Nyankopɔn mene wo na ɔmfa nyɛ biribi kyɛ ne deɛ animuonyam ɛfiri saa ɛda baako bi bɛba a nnipa ho bɛhiahia wɔ mo nnipa bɛnu wɔ mo ho nanso nnipa nya agyefoɔ ɛti ɛnɛ sɛ ɔte bɔne bi mu a mepaakyɛw sakra wɔtwen na deɛ ɛba no ɛmpare wo nhyira ka Nyankopɔn din amen me last quotation adi sɛ 6:12 na mfa mmerɛ wiɛyɛ nti nyame ma atemmuo na bɛba obi a woteɛ biara no hwɛ wakɔ yie na wɔnya baabi akɔ akɔtena amen amen yɛnkɔ Revelation chapter 6 verse 12 ɔsae nsɔano ɛtɔ so nsia kɔ ɔte nsɔano ɛtɔ so nsia ɔto nsa no ɛtɔ so nsia no mehuru yi dɔn so ɔhu ni na asase wosow kɛseɛ asase wosow kɛseɛ owia dane tum sɛ nwi kotokuo owia dane tum sɛ enwi kotokuo na ɔsrane dane sɛ mogya ɛna bosome dane sɛ mogya na ɔsoro nsoroma hyehyɛ asase so afei nsoma tutu firi soro bɛhwe asase so sɛ borɔdoma mframa kɛseɛ woso no to na bɛguo nsoma no ɔmo sɛ baako mu duro no ɛkyɛ cement bag ɛboro 50 kilo ne fi so abɛpem wapampam sɛ mɛ na bɛsie bɛmɛm ɛpem nso a wonwuo deɛ ɛsɛ yɛhwɛ yie no sɛ nkɔwu deɛ a adeɛ no bɔw saa na nka wɔwu na akɔ basa ma owuo no yɛadwene no asama ade yɛadwene no wɔn mu ne tumi bia biem eti yie bia wofa mu bia no wɔn ne gyefoɔ na nipa bɛkɔ wo hiahiam a wɔn nya gyefoɔ eti ɛna obi a wote bɔne mu bia da obi a wɔte nyame asɛm mu bia da efiri na sakra wadwɛn nhyira ka Nyankopɔn di amen kɔ na ɔsoro yi ne ho kɔɛ sɛ nwoma abobɔ ɔsoro yi ne ho akɔ sɛ nwoma abobɔ na mmepɔ ne nsupɔ nyinaa mmepɔ ne nsupɔ ɛbɛtutu afiri baabi a ɛwɔ ne nyinaa bɛtu afi baabi a wɔ na asase so ahemfo asase so ahemfo nnipa kɛseɛ hwɛ ɛda no obi ɛmfa kyinye nkɔsi obi so aziom nansa ayi na mehwɛ adeɛ bi wɔ mmoadeɛ so TikTok no so wɔhene bi akɔ UK ɛhɔ na wɔkɔdi hene hwɛ nti wɔn no kyia me no a ɔtwa so ɔde kyinye bɛsi ne so kyia me no ba no ɔsɛ nana madwuma taa mo aso adwuma taa me kɔ koraa nti nya deɛ bɛti ne kyinye no asi so adan wɔsɛ hwɛ adan ha deɛ nya ne saa o ɛnyɛ kyinye asɛm
Ya chame ne kro. Akro. Assume. Ne da no say me yo hene. Aye. O be tuntuntuma asha cha cha. Ami ati nya be si so. Dabi. Awurade hu ya mabo. Okrabet. Yawa. Then to us one. Osuri who kwa sango ma abobo. To asube yin wa kwasa ngoma abobo. E me pani supo nyina. E me pani supo nyina. Tutu fi baabi e wo. Betu baabi e wo. Na asase so ahemfo. Asase so ahemfo. Eni nipa kese. Ene nipa kese. Eni asafo hene. Asafo hene. Adefo. So they as a minister. Ene MPs. Ene akesefo. Wa ma rai. Eni adefo. Asikafo. Eni ahodenfo. Ane o ma mo ho den. Enkoa ni adehye. Enkoa ni adehye. Wo nyina hunta obudem. Sa nipa we ya o ma so Nyankopon no. O me dwa ne frifie akohinta bodam. Ane mipom. Ane mipom. Ane abodem. Ane abodam. No akachira mipom ni abodem. Wa be kachira mipom ni abodam sa. Mo hwe yenso. Mo hwe yenso. Mo fa hinta video te. Na mo fa hinta fra bufu a eba yi. Ane agoma na bufuo no ho. Ane excuse abufuo no ho. Frisa. Na bufuo kase da no aturu. Abufuo da kase na adai. Aturu. Nipa kase be dware frifie akowuram. Sa mepo emfanisie. Efo mo nsie. Na hwan na obetima gina no. Daforum. Asem kase bi ba. Asem kase bi ba. To bi out da ma piano. Chase so ni padua so yi. Boni di so na. Chase di boni ne so. Sa woni ya to Kristo a bra na nchai. No wa jod wa konkwam. Awurade wo nyina mabo. Amen. Amfia ba na nchai. Amen. One kai. Amen. Amfia nyina yie. Amen. Amia nkonkode wa tere ne mu. Amen. Aso opia nyankutumi to me kira ya da. Amen. Dabio.